De yɛmmɔ mpae. Kronkron ne wo asafo Awurade wo a wo din so ne boro din nyinaa so. Ɛna anɔpa yi de aseda nyinaa ma wo sɛ da biara no wo tumi a ɛwɔ w'asɛm mu nti no wode gye akra bebrebe. Menim sɛ nnɛ da nso bɛfa ba mu na tumi a ɛwɔ w'asɛm mu de agye nnipa pii. Deɛ mesrɛ nyinaa ne sɛ na mo asɛm so bɛfa ɔkra biara kɔ nsuo ho dwo ho. Na awiei no Awurade aka sɛ wo nsɛm mu tumi na asesa yɛn. Fa aba so kasa, afei mo kenkan. Ahom no nyinaa menim sɛ wɔn nnwuma asɛe ɛsiane sɛ wɔapagya wo din. Yɛda wo ase, hyɛ wo animuonyam. Amen. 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 Meda Awurade ase pii baabi a obiara no wotie wɔ www.evangelistakwasiawia.com afei Zabunda Facebook yes. wotie dendenden live ɛna meka kyerɛ sɛ Switch Root Radio nso wotie yɛn ɛna sɛ nkɔfa radio Ghana Wish Radio Love God Radio wotie yɛn ɛna Kings Radio and TV dot com nso Radio Afronivia nso Sweden wotie yɛn adeɛ baako a mepɛ sɛ ohunu ne sɛ wo sɛ tie wɔ asankragua wonderful Africana Radio UK wotie hɔ Live Home Information Center ɛna wase Nyankomase ase eh, United States of ase Nyankomase Live Home wɔsɛ ne hɔ yɛ life to say it ah. wonim sɛ wayi ne sɔfo sɛ watwi so ne sɔfo awie kantona nam sɛ akɔe wo yɛbɛwe waso pɛɛ kantona deɛ wokɔ gyimi kyerɛ no ɔde wobɛhyɛ ɔmɔtoɔ ma ɔhwɛ ɔno asanka ni na ɛwɔ ne tirim asanka no wogoro ho ɔde wakɔ hwɛ yɛda yesu ase anapa yi sɛ ɔnam adom yɛbɔ mpae mm. ɔnam ne dom ne na wɔmmɔborɔ so na ɔde akyɛ wo na me wiase wiase awieyɛ mu ɛnam ne mmienu yɛ wei mm. nneɛma a ɛkɔ so wɔ asase so nyinaa no ɛyɛ adanseɛ ɛyɛ big testimony a ɛkyerɛ sɛ ɛnkyɛ na yesu kristo aso aba ɛtirim ah, ah, ah. wobɛte ase ade se ka wo wei wobɛte ase ade tua bɔ obi wobɛte ase arabfoɔ bi ɛde bɔmbo ahyehyɛ ho yɛkɔ gyama agu masalati dɛm yɛkum nipa mpempem sɛdeɛ nnipa ɛkwan a yɛfa so wuo no ɛkyerɛ ɛna ɔtena ase a nipa de adwene ato hɔ ayɛ adwene sɛ yɛbɛ destroy ɔno nyɔnko nipa menim sɛ asase no nyinaa na nipa bi pɛ so wɔn fɔ o sɛ te sɛ o o te aseɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ no nyinaa yɛ adanseɛ o ɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo nsa aba bio yɛ sɛ yɛte hɔ yi Chinafoɔ bi atumi anya adagye atena ase akɔtotɔ rubbish ɛne yɛnane de yɛ mo wate aseɛ yɛde rɔba yɛ kosua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛdi na wobɛwu ɛnyɛ kɔtɔ yɛ mo a ɛndigeste na aku sɛ wo sɛ deɛ ɛsiteɛ yɛde rɔba yɛ ma macaroni biribi te sɛ talia so ate aseɛ hmm. eh, indomi ne ɛde ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wodi a buroni akwadaa bi di bi wɔn yɛ no operation ntumi digest wɔn atra se kyɛ sɛ nneɛma a nipa yɛ sɛsɛ no ɛdi adanseɛ sɛ yesu kristo ba wonim sɛ sɛsɛ ɛyɛ tomatoes tomatoes paint motion paint na wɔn de paint no na wɔn de colour bi afrafra ate aseɛ motion paint na wɔn de paint no na wɔn de colour bi afrafra na wɔn de ayɛ tin tomatoes na wɔn de ba wodi a ɛwɔ years ɛwɔ de ɛwɔ years a ɛdi bɛ kum yɛn sɛ deɛ si teɛ nti nneɛma a ɛkɔ so sɛsɛ no ɛna fam ɛna fam nti wote hɔ a na wadwene kɔ akyiri yɛsɛ mmoa bi te sɛ cockroaches yɛka no sɛ ntɛfrɛ wɔn yɛ ne poultry wɔ China export de nya de ketewa o. Ɛkye ɛwe na ade ketewa nkɔla nketewa yɛapɔn hɔ no yɛyɛ wɔn abɔɔhyɛn no ɛna wɔn kye ɛwe kyɛ sɛ wohwɛ nneɛma ɛkɔ so a nnipa wu a na wɔn kɔhyia na wɔn agye na wɔn de bi ayɛ corn beef ne yɛ tɔba ko bɛden nti the motive na ne sɛ you need wontumi nsa nfa saa nneɛma no nkɔ US wontumi nfa nkɔ Britain ne nyinaa tɛn ne ba Africa ɛdi adanseɛ sɛ ɛnkyɛ na Yesu aba wote hɔ a wobɛteɛ so o bɛrima katakyie so ayɛ bɛrima kyɛ atra se ayɛ bɛrima anya 35 years nti aborɔfo ntu ne bɛrima no mfiri hɔ ne yɛnoa ɔbaa deɛ ma no yɛ mpae ma no na mpɛdeɛ mpa ɔmatu ne bɛrima ne ayɛ ɔbaa ne ama no nufoɔ wote aseɛ na yɛyiyi kyɛ sɛ wɔbɛpie yɛde hama nyinaa bobɔ no apantan nyinaa o yiyi nkɛsɛɛ bi wɔ n'apantam sɛdeɛ ɛbɛyɛ n'apantan no bɛyɛ soft yɛma n'afono ne yɛma no nufoɔ ne ayɛ ne to nyinaa ma no ɔmfa nsɔre nkɔ nkɔ nante kyɛ sɛ mehwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ system no mu a ɛni kwan sɛ yɛtu obi fo sɛ sakra w'adwen ɛwɔ sɛ woawohunu sɛ ankyɛ na yesu aba wate aseɛ ɛsɛ bɛrima aware bɛrima ɔbaa se ɔneɛ ɔntumi nna ɔma ɔba bɛrima ne ne nhyia hmm. te gye sɛ ne nyɔnko baa ɛde ne tɛkrɛma anaa ne nsa enum nyina ne kɔtɔrɔmua nyina ewura n'ase menim adekode a ɔpɛ nneɛma nyinaa di adanseɛ o meto m'ani hwɛ amaama so ɔma bi te sɛ Canada ɔma trase ama MPs ɛne president n'agye atum sɛ nipa bi a ɔpɛ sɛ ɔware aboa no akwanya ba wote aseɛ akwanya ba Canada sɛm na meka yɛ o ɛwɔ agye atum wobɛ sɛ ɔne wapɔnkye hyia a ɛwɔ ɛnya adeɛ ɛhu wosi dan a wobɛɛde so na ne wapɔnkye ada wɔne nkraman wote aseɛ wowɔ pɔnkɔ na apɛ no a wɔnware wo ne nyinaa ne sɛ wawareɛ no bɛkɔ abaam na abaa no asensɛn sɛ Patricia Lodinia aware ɔde sɛ ne horse horse kyei wate aseɛ na waware no nti sɛ sɛ nneɛma a ɛkɔ so no no ɛyɛ ɔmo fɛ lady bi sɛ ɛyɛ ne fɛ sɛ ne kraman ne ne da to ame yɛ video ɛne yɛtwa de aba out sɛ ne kraman fa no ɛyɛ ne fɛ sɛ kraman ne ne da ɔde bɛkɔ daa nkwam nti mehunu saa nneɛma wɔ yɛ a ama me siesie me ho ama me bɔ m'adwe mpɔ sɛ mɛhwɛ m'abrabɔ yie yes ɛna nea ɔmo yɛ no sɛ wobɛgye Kristo Yesu di a ɔnsɛ Daniel ɛka asɛm bi ɔsɛ sɛ bere ne kɔ wie yɛ a bɔne ɔsɛ abɔnefoɔ bɛkɔ so adi abɔnefosɛm na abɔnefoɔ nte aseɛ agye madwe ma agye wɔn a ekura nyankopɔn adwene agye wɔn a ekura nyamesu agye wɔn a ekura nyankopɔn abrabɔ mu nyame ɔhom tuo mu ɛna ɛbɛwu sɛ nneɛma ɛkɔ so ɛyɛ second coming of Christ nti sɛ sɛ meyɛ very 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 vigilant m'ani da hɔ mesu m'abrabɔ yie sɛ sɛ nneɛma ɛkɔ soɔ no ɔho ɛdi adanseɛ sɛ sɛ obi nte asɔre wabere koro a wɔde n'ani kan bɛyɛ asɔre no onim sɛ ɔnya sika mm. onim sɛ ɔnya dɔm ɛdɔm ne ba nso a ɛna ne sika ɛba wote aseɛ mm. nti sɛ ɔte asɔre rɔ ɔnyɛ saa da nti ɛsɛ ɔte asɔre no a ɔtumi kɔ Benin ɛkɔpɛ tumi otumi kɔ Togo ɛkɔpɛ tumi so ɔte aseɛ otumi kɔ bosomfoɔ bi a ɔden hɔ wɔ sirem ɛkɔgye tumi anaasɛ ɔkɔ Burkina na ɔkɔpɛ tumi ɔhɔ na sɛ tumi na ɔpɛɛ no ntumi nrezi ne mu a na wajump to India na ɔkɔ anaa South Africa na wakɔpɛ tumi na ɔde aba na ɔde abɛtena n'asɔre mu nti ne nyinaa nso yɛ adanseɛ o. Adanseɛ nti me mete hɔ yi menhwɛ signs and wonders dabi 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 so obi ma bubua ni asɔre nyɛ hɔ na madwen wɔ menhwɛ ɔde sɛn miracles no. Adeɛ a mehwɛ yɛ righteous life. Adeɛ a mehwɛ yɛ righteous life. Mm-hmm. Nti sɛ metwam na obi asɔ dan nipa ayɛ ma a ɛnyɛ me nwanwa. Na ɛyɛ deɛ ɛha me mmom. O sɛ da bia meka biribi sɛ Jesus na ɔyɛ nwanwani na ɔfiri soro baeɛ no ɔbɛkɔ na deɛ ayɛ ne perfect a ɔno ahɛ da sɛlɛte a ɛyɛ perfect paa yɛ 11 ɔno ahɛ da yi wɔn wɔte aseɛ wɔn yɛ 11 ɛna nipa bi a bɛgye ne di yɛ bɛkeka ho mmaa bi ne ne nuanom ɛne Yesu maame wɔn nyinaa bɛka ho na wɔn kɔduru 120 ɛde sɛ ɔno ɔno ne selective ne deɛ a na ɔmo yɛ mi ne obi ankɔ challenge so ɔte aseɛ sese wiase no baabi a ɔbɛduru sese no sɛ yɛgyina no si anka no koraa yɛ atiafoɔ mesɛ sɛ ɔne mi Yesu a yɛ waste your time wonim Jesus a woyɛ abrɛ gu nneɛma nyinaa yɛ adanseɛ o deɛ mebobɔ so yi ɛyɛ adanseɛ afɛɛfɛ bi akɔ so ɛnɛ wɔatwam no a ɛtena na wei aba oh. deɛ ɛfɛ no wɔ hɔ no ne ayɛ deɛ ɛbɛtwa no sɛdeɛ odiyifoɔ Daniel ka Daniel chapter 12 wote ase verse 4 down no mm. ɔse sɛ bere ne kɔ wieɛ nimdeɛ ɛbɛdɔso nimdeɛ no adɔso ame ɛyɛ kaa nam fam nso ɛsɛ atuo kaa ne nam fam o nso so ɔyɛ no ne ho nyɛ ha na wasɛ atu na ɔnam wiem wode aseɛ deɛ aba no no deɛ aba no no kaa ne nam kɔ taa no so ɛka ɔhyɛ no ayi a na ɔyi ne ntaban ɔna akorɔ no na ɔnam wiem ne nyinaa yɛayɛ kaa ɛnyi so petro nsuo nko a na ɛyi suo ne nyinaa di adanseɛ nti matena ase a na mahu sɛ no deɛ wiase korɔ no wɔn wiase bɛ bi tu wɔnhwɛ yɛ a wobɛ follow wiase wode aseɛ wɔnhwɛ yɛ wobɛ follow wiase mena mɛka me nkyerɛ wo sɛ wɔwo nua a wɔne ne nyinaa wɔ hɔ wɔte asɔre wɔ sunwan ɛna ɔno nso tee ne berɛkum ɔne bɛ wo nso berɛkum ni asɔre yɛ busu saa ma fa yi lankuru sa ne pra kasa kɛse a wɔayɛ abɛkɔ no waka sɛ kyale fa me kɔ baabi a akɔ wate aseɛ wɔyɛ bɛka sɛ kyale mesrɛ wo a fa me kɔ baabi a akɔ no sɛ sɛ no mebrɛ ha ɛna wote hɔ na ɔhwɛ wo nua no bɔ bɔɔl bɔɔl no koraa nyɛ ade within a short time na fa ɔbɛda top wúyɛ sika a wagye a wahwɛ a waa na abɛkɔ akɔka kyɛn sɛ bɛrima fa nfa baabi na bɔɔl no mi nwunu so so ɔte aseɛ ɛsɛ mehwɛ nneɛma ɛkɔ so a adeɛ a kane ne asie yɔ no ɛnɛ ɛyɛ opening ɛsɛ yɛnam so eliminati yɛnam so so ɔte aseɛ yɛnam so eliminati freemason yɛnam so sɛsɛ baabi te sɛ yɛka no sɛ gain gain wowɔ hɔ a ne atɛse ama wo bɛjoine sɛ bɛrima so ɔbaa pa a ɛnyɛ ne fɛre bɛrima se bɛrima pa a ɛnyɛ ne fɛre ɔbaa tumi siri ne dua no ɔde bɔne hwɛ sɛ mp bi ɔwɔ Kumasi a ɔyɛ mp mpp foɔ mpanimfoɔ yi bia wɔka no wɔka no wɔ tv so so ɔwɔ yere nso ɔwɔ mpenafoɔ Apɔrehye bɔne. Wɔde ase a tv so o wɔsi wɔ wɔ yere nso ɔwɔ mpenafoɔ bɛyɛ sɛ mpena no kora nyɛ baako o so ɔde aseɛ yɛ wɔ saa nipa ɔnya president kora ɔbɛba abɛdi so ɔde aseɛ ɔsi ɔwɔ mpenafoɔ ɔne ɔka no korɛ fɛn gyina ɔne nam si wei sɛ nipa wei bɛnya baabi si a ɛdɛn na ɔbɛtumi de ayɛ ɔman adwen papa paa ne ne tirim so ɔte aseɛ nti sɛ sɛ mpena twe nyɛ fɛre ah, mesua no mmerɛ mesua ma menka ne sɛ sisters to 70 area hɔ no 70 coming to 80 no a na memfa sɛ na mesua sɛ wokɔ abɔnten hɔ na sɛ yɛmfa ne sɛ abaayewa bi kura gyina na akɔbɔ ne to a abaayewa no tumi de su kɔ fie kɔka kyerɛ ne maame sɛ mama kerese ne mentɔn ɔka saa deɛ ɔse papa kɔ mfa awu aba no abɔ me to mentɔn nti woti ɔnyɛ ye na akɔsɔ no nufo ada no yɛbɛboa sɛ atua wo yɛbɛboa sisi akakaduro de mmɔkɔ ayɛ mu ma. Ayerɛw pampe de ahyɛ ɔto ayeyerɛw ama no ahyehye wo. Yɛbɛbo asa atua wo. Wote aseɛ? Nokwasɛm na meka no o. Nokwasɛm na meka no. Yɛnya do report ba sɛ wakɔ so obi ba nufoɔ anaa wakɔbu obi ba to a. Asɛm ato. Wote aseɛ? Kane musa sɛ young boy ɛwɔ hɔ na sɛ papa bi sɛ ɛmfa nso ɔne ɔbaa bi kura gyina hɔ na panimu paa panimu efiti kɔtia no ɔba ntɛmpaa ne wɔn ntɛm ate ne wɔyɛ fa ne wɔyɛ fa kɔsɔ wɔn nyina ɔma papa no ma to wɔn ɛnyɛ saa na ɔde report kɔ fie a asɛm aba wote aseɛ kane mi sɛ maame nsa nka bio sɛ abɛɛmo ase so na ɔnya mfie bɛyɛ 25 27 na ɔka kyerɛ ne papa sɛ da a sɛsɛ manyini mepɛ sɛ meware a ɔbusa no question ɔka sɛ manyini pa na papa no adan n'ani kɔ mepɛ sɛ meware a bɔn sɛ papa no abɛhwɛ no wɔde sɛ mamfiri hɔ a waa wobɛhu wode aseɛ ɛnɛ no james yɛ tu james baate kora bɔ no no kyɛ sɛ awale aba ntirim Kyɛsɛm no ye. Odi ba akyi sɛ kraman. Odi ba akyi sɛ kraman. Ɛsɛ ɛbia mi ka sɛ nneɛma asesa o. Ɛnyɛ ne bua na aba o. Bɔnne na increase. Ɛnyɛ ne bua na aba. Bɔnne na increase. O di aseɛ. Mekɔ sɛm paa na meka kyerɛ ɔno. Mekɔ sɛm. Sɛ kane no fam tiri ni wɔn mpena. Na nka wo ahe na abɛfa. Yɛkyew sukuu mu ne yɛlew. Yɛkyew sukuu mu ne yɛlew. Yɛbɔ mmaa ma wɔkyerɛ paapae ne yɛgya wɔ asi hɔ. Wɔn na wɔ kyɛ sɛ ɛma ntirim sɛ kɔfo ɔbaa bio. Wodi aseɛ nso na student mmienu wɔn te sukuu dan mu na wɔn to aniboa. Wati aseɛ nti ma kyerɛ sɛ na ma sese ma ehu sɛ wiase awieɛ na mu nea wei. Nti mesrɛ wo mesrɛ wo nti ama nneɛma nyinaa sɛe biribiara sɛe ma menka sɛm bi nkyerɛ wo meka sɛm akyerɛ wo ɛnkane no awo sɛ wokɔ nsuo na wosɛ nsuo a woyɛ sɛ wo sɛ a adwene kora tumi huri tɔ mu wode bucket no bɔ nsuo no mu a ɛnam ayɛ mu ma adwene tumi huri tɔ mu tí a sɛm no ye wodu nsuo hɔ a bɛwo na kɔtɔ nenam hɔ wotumi kye no deɛ wɔtena kurase pɛn ɛbɛwu asɛm a meka yi tí a sɛm no ye akranteɛ tumi firi wuram na wawura fie ne akye no ɛnkane no o nso nɛ wobɛhwɛ nsuo no nyinaa wohwɛ a wonya adwene kokoraa wobɛhwɛ nsuo no nyinaa woahwɛ adwene kokoraa wonya ɔde aseɛ yes ɛna ebio sɛ sɛ wonam a wonam a ansa na wobɛhu sɛ akranteɛ ni no na wakɔbɛɛ sɛ ha ɛne memfa no sɛ hwea kwae akranteɛ baako pɛ no kuro bi de hwea kwae wate aseɛ ɛna no wɔn se wɔn a afarefoɔ no a wɔn yi nam wɔ po mu no wɔn se sɛ sɛ Ghana baabi a po no da bia no wogu ase wa wonya nam ɛnam no nyinaa dwane kɔ Cote d'Ivoire ɛde kɔ baabi te sɛ Guinea si o ɛna mɛ sese bɔnne a yɛdi ne ha no ɛyɛ dangerous ɛpo baako pɛ no a ɛda baabi a nkena nkenadeɛ no yɛ bosom ɛpo baako pɛ no a ɛda baabi a no nkenankoa deɛ no ɛyɛ bosom mate m'asɛm no ase nti sɛ wonya wo sɛ wiase awieɛ mu neɛ wɔ no a mebie w'ani meka mo wate ɛmu neɛ wɔ no ebio hwɛ wo sɛ bible kan wɔse ɛpo mu nam kora reyɛ asa oh. mebɛka mu asɛm de akyerɛ wo ebio kane no mesua no na wokɔ afoɔ mu a yɛmfa bɔdeɛ haban nyɛ ayi kyiniyɛ nsuo tɔ a na menkai menkai ne ni ne tumi worɔ saa na na haban no abua nti nsuo gyam na sɛ wokɔhyɛ menkai no ase a nsuo no bɛtɔ sɛ dɛn nka wo menka haban wode aseɛ yɛfrɛ menka bi menka tudie mekyerɛ m adeɛ ɛyɛ round saa. Sɛ wonya du afuom no yɛsi ɛkɔtu mankan a, wo maame tumi ka kyerɛ sɛ twɛn metu mmiɛnsa meyiyi wie a na sɛ ɛbɛtu bi aka ho a mɛka kyerɛ wo. Sɛ wode kɔm ani berɛ atu mankan bɛyɛ sɛ du a wobɛgya no nyinaa hɔ. Wontumi nsoa mma fie. Sɛ wotu mankan no a wontumi nsoa mma fie because wonyi mankan mmiɛnsa so na yɛ kɛntɛn kɛseɛ ma. Wate aseɛ? Yɛtu bankye a yɛtu baako. Wotwitwa no na yɛ pan ma na deɛ a wobɛtumi de bi aka ho. Wodi w'afuom hɔ a na ahwɛ bɔdeɛ sɛdeɛ asi anyinyina bɔ mu a na wohu deɛ wontwa. Ɛnɛ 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 wote aseɛ? Ɛnɛ mɛnkaa no koraa yɛnhunu bi. Wobɛtu na ne nyinaa ɛkɔ asu. Wate aseɛ? Ɛnɛ ne aka yɛn na ne nyinaa kɔ so wobɛtwa ne nyinaa gu akɔka toɔ bɔdeɛ no si hɔ a na so kaa me nko bɛtem baako pɛ na tua ho so ɔde aseɛ bɛtem baako pɛ o na tua ho te asɛm no yi nti sɛsɛi kontommire yɛtɔn brɛbrɛbrɛ na anya bi tete de ba kurom a wawie meka sɛm na akyerɛ mu o nneɛma sesa bɔne sɛ ewiase wɔn sesa wiase sesa wɔn nso sesa ho bi ɛyɛ bɔne na nkirisi bɔne bɔne kɔ n'anim nti sɛ ɔyɛ abadwe ma a you need to sit down hmm. and think. Amen. Amen. So ɔde aseɛ ɛnɛ yɛn fɛ nyame nyɛ hwee oh. efiri yɛn mpanyinfoɔ so ɛsɛ ne bɛsi nkwadaa nketewa so obi anfɛ nyame nyɛ hwee. Obiara adɔbafoɔ binom wi ebi hwɛ koke ebinom apɛtɛse ebinom jɔt ɔwɔ yere paa wɔ fie nso ɔne mmaa da wɔ kaa mu ɔtumi ka kyerɛ ne yere sɛ ɛnɛ ɛnɛ metwi prality ɔboa ɔsɛ ɔtwi prality ɔboa wobɛkɔ ne ɔplan station ɛhɔ na ne girls bɛtena kaa no wate aseɛ wɔn a ɛkɔ waga kaa ne front ne yɛfa mmaa wɔn a twi ntɔɔsi kaa no o ɛnyɛ ade ketewa nti bɔne no ahu bɔne no ayi nkirisi bɔne no ayi nkirisi ɛnɛ 13 years girl na wabɔ ahyɛwo 13 years girl hmm? wate aseɛ new plan hɔ ɔbɔ ahyɛwo 13 years o 14 years wonim na akɔfrɛ no ka sɛ young girl baabi a woti wosua kɔfie ɔbɛka saa dɛn wona awo me ɔbɛdi du atɛm ɔho nti ase ɛne mahunu sɛ sɛsei ɛda na wɔsɛ meyɛ wogyina so a mepɛ amen jo bie Philippians bie Philippians ansa na maba asɛm no so Philipfoɔ nwoma no wabie Philippians adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ tie me ni hwɛ hwɛdeɛ o mepɛ sɛ obiara nhuru asɛm a meka gye odi kan ka ha Philippians chapter 1 yɛnkan Philippians chapter 2 verse 14 ah, Philippians chapter 2 verse number 14 down ɔse ɔpene asomdwie ahoteɛ ne anigyeɛ obiara ntie bi ɔse monkɔte Awieeɛ berɛ mu no a yɛwɔ no, ɛni kwan sɛ woyɛ nipa every day woma yɛka wɔ anim. Wode aseɛ ɛwɔ sɛ ohunu deɛ wɔsɛ ɔyɛ deɛ aban woyɛ. Wɔayɛ nipa a wɔnunu wɔn. Kenkan. Ɔsɛ dɛ moayɛ nipa a wɔnunu wɔn. Na wɔyɛ korɔn. Wɔyɛ korɔn. Nyankopɔn ma wɔnni dɛm. Nyankopɔn ma ɔnni dɛm. Ɛnɛ ma abusua a wɔakonton na wɔakyea. Wɔte aseɛ. Ɛnɛ ma abusua no deɛ akonton na ayɛ deɛ aban. Akyea. Akyea. Na mo hyerɛn wɔ mu sɛ akanea. Ɛyɛ me ne mmienu a yɛbɛgye Yesu adi no sɛ yɛhyira wɔ wɔn a wɔ wiase no mu sɛ deɛ aban. Kanea. Wiase sɛ mu kura nkwa asɛm no mu. Wɔte aseɛ. Enti me wiase a menam yi mehwɛ m'adagyeɛ yie mehwɛ me nanteɛ yie mehwɛ m'abrabɔ yie. Menyame wo sɛ wiase. Nti wɔn a wɔbɛka sɛ ɔsɛ wia kyerɛ no ho. Wɔn a wɔbɛka sɛ mempɛ nipa. Sɛ meto m'ani ɛhwɛ m'anim a mehunu sɛ deɛ aka wɔ m'anim no sua. Wode aseɛ? Sɛ meto m'ani hwɛ m'anim mehu sɛ deɛ aka sua. Meto m'ani hwɛ benkum ne nifa a ah. mehunu sɛ nneɛma a ɛkɔ soro nyinaa no ɛyɛ nneɛma a ɛmpɛ sɛ mɛfinish m'adwuma. That's it. Hmm? Paa Wote m'aseɛ? Kwasɛm paa. Enti mehwɛ m'adagyeɛ yie. Saa berɛ nyɛ spaatoɔ. Sɛ manya adagyeɛ kɔtena se masa yɛmfutu yɛmfu masa mɛbɔ ɔno nso so mɛbɔ ne atena ase. Nyɛ saa berɛ ya. Nyɛ saa berɛ wei. Saa berɛ wɔ nyɛ dame toɔ. Dame ɛyɛ anigyedeɛ. Spa yɛ anigyedeɛ. Ɛsɛ bɛyɛ kyakya. So ɔde aseɛ ebi tumi de sika to so saa berɛ wɔanya berɛ a wɔsɛ mede di agorɔ o ada yɛ a mete sports stadium mekɔhwɛ bɔɔl wode aseɛ ɛnyɛ berɛ a wɔsɛ me mama ne gyeɛ no saa berɛ yi ɛyɛ ahosiesie berɛ ɛyɛ berɛ a wɔsɛ mehwɛ makwan yie na deɛ adeɛ a memfa nto yie no mede to yie wote aseɛ metoto makɔ nyinaa yie ɛfiri sɛ da no bɛba sɛ ɛbɛbɔ sɛ fidie ɛda a yesu kristo bɛba no ɛbɛba sɛ fidie ɛbɛba sɛ deɛ owifoɔ ɛbɛ wo soɔ frɛ me kristo som mu wote aseɛ ɛna ne obi frɛ me firi I think sɛ US o sɛ Germany o ɔfrɛ me ɛna obusa me question bi sɛ kristosom ɛne amammerɛ ɛna me sɛ oh na amammerɛ deɛ fa he ne kristosom wode aseɛ ɛmfa wo hwee kristosom nko ɛna amammerɛ nso nko ɛna amammerɛ nko ah. sɛ ɔyɛ aseɛ hmm. yɛka amammerɛ a adeɛ baako a monhyɛ no nso ni ɔmo sɛ kristosom abɛto amammerɛ ɛyɛ nkwaseasɛm obi a ɔbɛka saa bia wagyimi wode aseɛ ah. nti mebusa sɛ nyame ɛne wiase wɔn na ɛbɔɔ ne nyɔnko. Aa ne nipa koraa amammerɛ abɛto wiase. Wɔn aseɛ amammerɛ na abɛto wiase. Ɛnyɛ nipa na ekura ti wiase ekura ti amammerɛ. Amammerɛ na nyame na ɛbɔ wiase no. Wɔn aseɛ nti sɛ ɔbɛyɛ kristoni a yɛwɔ atetesɛm wɔ hɔ a. Oh, mugu no. Fi ho firim. Sɔfo mpanimfoɔ bi de afrɛfrɛ nyamesom no. Yɛwɔ atetesɛm wɔ hɔ a twe ho firim. Nokwasɛm paa. Hmm. Gyeme so amen. Amen. Ade a wɔsɔ hyɛ no nso no no. Hmm. Tie ne yie. Ataade hyɛ ɛnyɛ nipa na kira ti yɛ. Genesis chapter 1, Genesis chapter 2, Good. Genesis chapter 3. Hmm. Wọ́n di aseɛ. Nyame ɛna ekum aboa de ne nwoma kata Adam ho. Hmm. Wɔn na yɛ ataadeɛ first. Hmm. Obiara nhyɛ no nso. Ɛna kasa yɛfɛ no languages ɛno nyɛ amammerɛ. Kasa o ɛno nso yɛ Genesis. Hmm. Nyame na maa nipa nyɛ akasa foforɔ. Mepatɛ wate aseɛ. Wiasefoɔ no pɛ sɛ wɔde wɔn som tantan ne nneɛma funu no ɛbɛwura Kristosom mu nti no, wɔn se Kristosom ne amammerɛ na ɛkorɔ. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ yɛ aso na ti asɛm a meka kyerɛ no yie. Ɛne wiase ne twaka o. Ɛno me ɛ wɔn yɛ ɔbɛka sɛ sɔfo wia ha ma dwene. Sɛ awurade yɛ w'adom hmm. na atumi tena mu ketee na soɔso ahenni no bie ma wo na da nkwa yɛ ɔde a ɛda na abɛhu sɛ sɛ ma boa wo. Asɛm paa. Hmm. Dada na abɛbɔ ma ba so ɛsɛ sɛ ne deɛ wode yaw ɛbɛsi apini wɔ ntomadan yi mu. Hmm, wode yaw ɛbɛsi apini. pini wɔ ntomadan mu. Ɔyɛ kura bɛdi matam wɔ akoma mu. Nanso ɛnha dwene. Menim sɛ dabidabi wobɛtem aseɛ. Ɛda Yesu Kristo bɛsane a ɔbɛba abɛfa wakorɔ no that day na abɛma mo. Na yɛ abasobɔdeɛ ɛde ama me kra. Ti asɛm no ye. Ɛwɔ sɛ nipa bi a wɔyɛ aggressive sɛ ɔbɛkɔ heaven no wɔntwe ne ho firi wiase asetena ɛne wiase nneɛma ho. Amen. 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 Hwɛ, wobɛyɛ Kristoni a so many festivals ɛna wɔ wiase. Ebia ni hɔ a yɛdi ma nyame. Dɔso, dɔso, dɔso. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Asɛm paa. Aguafoɔ di bi. Kurɔbɔfoɔ di bi. Nkrafoɔ di bi. Asantefoɔ di bi. Burofoɔ ahodoɔ ahodoɔ di bi. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Northfoɔ di bi. South of Ghana di bi. Other countries di saa festivals no bi. Ebia ni hɔ a yɛdi ma nyame. Ebia ni hɔ. Wate aseɛ. Ni hɔ. Ebia ni hɔ a yɛdi hyɛ Nyankopɔn animuonyam. Ebia ni hɔ. Ɛtwa sɛ saa nneɛma no nyinaa wotwe ho firi ho. Ah. Amen. Amen. Ti asɛm no ye. Ebia yɛwɔ so many dressings ɛwɔ wiase na alankye. Yɛwɔ so many dressings ɛwɔ wiase alankye. Wodi aseɛ? Tena se sese ɛnka no animisa sɛ ɔbaa hyɛ trasa meka na no a me maame me nana yi wu yei tv foɔ bi baa meka no ɛ tv foɔ bi baa hɔ ɛbɛkyea young lady baako na hwenneɛ nyina gu abɔnten president sɛ Ghana ha no yɛ very vigilant sɛ ɔsɛ ɔpɛ nkwagye a adeɛ bi a yɛ Satan na akreti no yɛ ɔho firi mu wote aseɛ kane no na Ghana Kwame Nkrumah time ebinom amɛto meka mpanimfoɔ etie me ɔkɔ Nigeria kɔfa karabasefoɔ maa wɔn na ne bɔ ɛyɛ prostitute wɔ Ghana yɛfrɛ wɔn calabash foɔ maa sɛ Ghana ni yɛ kyɛw sɛ ɔyɛ tutu ni a yɛkum wɔn mo sɛ panyin biara a wakorɔ ko 65 years or 70 years wɔn mo sɛ panyin biara. Wọ́n aseɛ ɔkɔfa karabasfoɔ ma wɔn na ne bɛbɔ tutu na tutu ne kura ne Ghana ni yɛ ma nkɔ hɔ agye hɔho aba ha no wọ́n aseɛ ɛnɛ sɛ sɛ deɛ akɔ so ne sɛ all the political leaders president and the rest they give in. Ɛsɛ sɛ nkwadaa nketewa nyinaa buru nwaman wodu Kwame Nkrumah circle overhead bridge no ase oh, yɛfa mmaa wɔ hɔ mm, ɛnyɛ sɛ yɛde ne di anoa yi afiri hɔ cement krataa ne yɛde asɛ fam ne yɛfua no so wodu East Legon a ɛbrutaa Madina Johnson hɔ ɛbrutaa wate aseɛ mm. meka sɛm paa kyerɛ mo na ma ɔbadwemma te hɔ a ɔnyere nkwakyiri wonim sɛ olden days Kwame Nkrumah redeem me nsa ka bio wonim sɛ na pɔtɛseɛ somɔgere hmm. na pɔtɛseɛ o asomɔgere yɛkyew a yɛde wobɛtom hmm, yɛma kwan na yɛsomɔgere yɛkyew a yɛde wobɛtom sɛ sɛ ɛyɛ legal sɛ wode aseɛ obiara nom bi yɛde bɔ life obi nam kura no kura toa no apɛte so na ɔnom no sɛ wode aseɛ yɛde bɔ life papapapa ɛnɛ young Ghanaians yɛkra kɔ hɔ good ɛde ba bɛfra ama manfoɔ nom bɔ dam ɛnyɛ ne bua na aba o ɛyɛ bɔne na ɛyɛ nkirisi ìbàtɛ mo mo ntoma aseɛ nti màtí ase ɛna mo sɛ no ɛwɔ sɛ mi tumi nuanom fo sɛ obiara ma n'ani na hɔ ɛna efi am robin akɔ mɛdra wɔn baabi a yɛ du ɛyɛ nkirisi. Tí a sẹ́mi yìí sẹ sẹ yẹ firi adwamamọ ẹkọ rapi. Sẹ sẹ wọn so pẹ o. Ohyia wa wasi da hɔ. Etuo siw so. Wọ́n ti aseɛ. Sɛ sɛ adeɛ baako a ɛyɛ me nwanwa na ɛsan yɛ me hu ni. Metena Ghana ha no ɔn. Ghana na matena bɔ mbrɛ nyini. Akwantuo akwantuo mi ntu kwan. Apart from Cote d'Ivoire na mekɔtɔn me nneɛma. Mehia dɛ ntu kwan sɛ mekɔtena Spain anaa Canada. Dabi. Yɛnhwɛ adeɛ. Yɛka sɛ obi yɛ malam. na ɔde ne ho sie yɛka so ɔbi yɛ kɔnfoɔ na ɔde ne ho sie wate aseɛ ɛnɛ bɔne no nkirisi adu mpampanso a malam tim bɛtena tv so wate aseɛ na ɔkyante ɔde kyerɛ nipa sɛ ɔyi sikaduro ɔma sikaduro na finance a ɔhwɛ sikasɛm so te hɔ wode aseɛ all the Ghana government and the uh, MPs ate hɔ ne yɛhwɛ ne yɛsere wode aseɛ mehwɛ menim sɛ sikaduro deɛ ɛyɛ mogya ne yɛka gu ansa ne yɛnya wote aseɛ ɛnɛ sambɔ ɛsisi nkwa ho wɔwɔ a wɔfe sika so wote aseɛ nnipa a wɔfe sika yɛdrɔdrɔ gu sambɔd no so sɛ fa yere bra meyɛnku no na ɛnyɛ sika ba no. Wọ́n aseɛ fa wo ba bra mi yɛn kunu na nye sika. Wọ́n nyinaa di adanseɛ sɛ ɛntan emu ni yɛ dunu. Ɔwɔ lances so ɔde yɛ adwuma de kun. Wọ́n aseɛ ɔwɔ lances. Ɔwɔ lances. Yàmà wɔn lances so a spiritual doctor. Yɛ wɔ timi kum. Oh my goodness. Wọ́n aseɛ. Yàmà obi lances sɛ ɔtumi kum. Ah. Ɔtɔ bi egu hɔ na oyi sika. Oyi ɔsema bi na ɔma no bi. Ɛna ne te ase a mo sɛ no nkɔfo no ɔmo yɛ bad. Obi a na ɔbɛkɔ akɔgye sika bi a wɔntua sika. Wọ́n ti aseɛ. Obi a na wɔ a ɔbɛkɔ akɔgye sika bi a ɔntua sika. Ɔmo gye sika kɛseɛ nso o. Gye sika kɛseɛ. Sɛ wọ́n ti aseɛ. Kyɛ sɛ mehwɛ a na mekra awera ho. Kane lotto yɛwo sɛ wokyɛke lotto a yɛbu sɛ kɔhwini. Wọ́n ti aseɛ na yɛde sie. Bɛbàkyɛ wọ́n ti aseɛ banka to banka ɛne yɛka ne sɛ wɔde sɛ pay original pay original pay ɛne international lotteries ne nyinaa ne atwa wɔ ha ansa na bi ba bɛkeka ho ti asɛm no ye ɛhu sɛ wotwa bi a wo nua koraa no no na ɔtwa bi a wotɔ aduane no ɔbɛdi bi a wompɛ sɛ ɔma no wone na kɔ afuo mu no ɔka so ɔkɔne a na wakɔpɛ baabi atena na ɔkyɛke loto nti ɛyɛ kɔhwi dwuma ɛnɛ yɛwɔ asɔfoɔ a wɔn sɛ awurade a ɔdɔ wɔn. sɛ wɔn mfa namba mmla abɔnten ma nkɔ. wọ́n di aseɛ yɛwɔ diifoɔ wɔn se awurade a ɔdɔ wɔn. ɔsa ama wɔn namba. sɛ wɔn deɛ wɔn deɛ wɔn si ɛma lɔtɔ numbers. kɔhwi dwuma no. nti sɛ wɔn ntra se a ɛbɛyɛ wɔ sɛ no nso yɛ asɔre. wote hɔ ase loto koraa sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ bɔne saa na ama ɛkɔ so so ɔyɛ aseɛ wote hɔ a bɛyɛ sɛ o na sɛ loto koraa asɔfo koraa ma loto ah, yesu koraa na abɛyi loto namba de ama me saa na yɛ boys no yesu sɛ yesu yɛ loto forecaster ɔsɛ ne papa yesu na ɛde namba no maa no wote aseɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no ɛyɛ sign off ma ɔbadwemma ɛni mara ne ho so wote aseɛ ɛna no ayi yɛka ne sɛn ɛso ɔbaa bi wawo ne ba barima ɛna watetena akwadaa no anya almost 25 or 27 maame no se ɔma ne ba no nware ɔno apɛ ne ba no. Ɔsɛ ɔma ne ba no nware ɔpɔn no ne ba no because wabɔ ne ba no ho ka ɛde no akɔ university awie nti ɔsɛ ɔno nso ware graduate. Look at this. Keya no afei mi odi na mi sere na ma wosu mi ti. Wọ́n ti ase nneɛma deɛ bɛ pie na no wọ́n ti ano aba wɔ anum. Yɛsoso nko ara ne deɛ nwanwa deɛ ehu bɔlɔ adwene ne nteaseɛ so. Wọ́n ti ase ɛnɛ sika pɛntie kum nipa. A obi kum simple. Obi bɛtumi akɔgye bribe. Sɛ wɔn mɛ n'o da wɔ adwuma mu na mɛ mɛ kɔgye bribe na mɛ give in na sɛ wɔn mpene a na ma sum afidie na ma sum a ɔne akum. Wọ́n ti aseɛ ne yɛ asoma ɔne akum. Sɛ ɛna akɔ soɔ o. Mepɛ sɛ obi a wotie ma anɔpa yi listen and listen good. Tie ne yie. Ɛnɛ mpratwe yɛfrɛ no me fiancé. Obi tumi te TV so no yɛ presenter yɛ busa sɛ ɔmpena ɔsɛ ɔmɛ ɔmpena ɛɛ sɛ ɔnyɛ ne wusɛm. Jesus Christ. Ɔfa ɔne ne yere kora aware no hwɛ. Bɔne bɔne akɔ. Wọ́n sɛ bɔne akɔ bɔne kɔ anim. Papa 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 bɔne akɔ ne. Bɔne a nkirisi. Papa hwɛ nipa ka bɔne ade a wɔnsuro bio. Akɔ n'anim. Wọ́n sɛ wɔn sɛ everything is normal. Ɛɛ normal. Ɛna mi twe mpena mi nko na mi twe mpena. Wọ́n sɛ. mewe nsa me nko na mewe nsa. Ɛyɛ normal sɛ man deɛ ɔsɛ ɔnom kakra ɛyɛ normal. wate aseɛ nti madi a mepɛ sɛ wo a wopɛ heaven akɔ no toto wakwan ye amen hwɛ wabrabɔ ye amen wadamfo koro a wɔne ne nam no ɛzame no yes bie w'ani o wadamfo koro a wɔne ne nam no ɛzame no hwɛ ne kasa kasa sɛdeɛ ɔsi kasa kyerɛ wo ɛne baabi a ɔpɛ so ɔtan ne wo korɔ wote aseɛ sɛ meme no nam na yɛ sikasikasika no mahunu baabi a wogyina wo sɛ woyɛ sikasikasika no mahu sɛ nkyɛ wobɛkɔ wobɛkɔ wiase woyɛ judas nsa so wote aseɛ woyɛ judas nsa so na mahwɛ me ho yɛ mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me no tie ne tie ne yie amen sɛ sɛ sikani berɛ ɛdɔso obiaa pɛ sɛ ɔyɛ bilonia ɛbɛkyɛ wagya sɛ obiaa o ɔpɛ sɛ ɔyɛ bilonia obiaa mpɛ sɛ ɔbɛhyɛ obi ase obiaa pɛ sɛ ɔyɛ boss sɛ sɛ de siteɛ nti ayɛ challenge ɛnneɛma nhyɛ sɔfo wei ɛte sɛ mesɛ yɛ wote aseɛ sɛ menya adagye no atena ase sɛ yɛdi nkɔmmɔ paa no sɛ nyɛ ɔsɛm hia bi na apɛ sɛ ɔka kyerɛ me na no koraa no woka na mekɔ woka nyina na mekɔ mene time o mene time jo ɛnya de ketewa mo a mobɛɛ na hia ehu papapapapapa Philippians 3 no verse 12 nso bɛka sɛm bi Paul nkonim. Ɛnyɛ sɛ me nsa nya aka. Tiɛni yɛ o. Manyɛ ma wie pɛyɛ. Deɛ nti ama m'ani abere nyinaa no no. Ɛnyɛ sɛ metia me kɔsi awia metia me nsa nya aka o. Ɛnyɛ sɛ manyɛ ma wie pɛyɛ. Na mmom mekɔ m'anim ara. Mebɔ mmɔden sɛ mekɔ m'anim. Na me nsa ka wɔ soro frɛ a wɔnam Yesu Kristo so afrɛ me no. Kristo nsa aka me no. Yes. Mempɛ sɛ mempɛ sɛ me lose heaven. Dabi dabi. I'm so aggressive. Ɛwɔ sɛ heaven ɛte sɛ dan. Ɛwɔ sɛ mekɔ mu bi. Wote aseɛ? Mempere wiase na masa akɔpere heaven. Nneɛma no yɛ tu. Wiase ɛna nkwagyeɛ. Wote aseɛ? Nti me no me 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 tension nyinaa wɔ nkwagyeɛ no so. Nti mo a mote Canada, Britain, Germany a nsɛm hunu bɔne nkɔmmerɛ nyinaa aberante a wasi so wonkɔ Canada na akɔ asɔre wonkɔ sɛ wonkɔ wɔde sɛ Germany no na wokɔ asɔre ɛyɛ dɛn na sɛ sɛ adwamammɔ ne nsa yɛ nsuo de ɛwɔ ɔbrɛ mu wɔte asɔre dam na n'ahwenneɛ gu hɔ wote aseɛ why sɛ wote Pentecost dam ɛwɔ Germany look at you look at your dressing look at your lifestyle hwɛ deɛ wɔyɛ otiri ho ne wano ne w'ani akyi ɔsɔ yɛ bɔnsam hwɛ somade ɛhyɛ wɔ wode football wura mu wɔ bɛyie ɛde ade ne house ano hwɛ ɛbɔ werɛ. Wosrɛ te sɛ obi afu. Wosrɛ ɛte sɛ obi afu. Nso wahyɛ mu ni ɛna akyekyere wɔn na tu na yɛ nyɛ yi. Ɛyɛ bɔ ne kɛdeɛ ne obi ahu sɛ wɔnhyɛ hwee. Wote aseɛ bɔ naked na obi ahu sɛ wonhyɛ hwee. Wote aseɛ mesrɛ mo madwe ma asɛm a meka wɔn ɛwɔ Italy ɛwɔ Germany ɛwɔ Spain ɛwɔ ɛwɔ wɔde sɛn Russia te asɛm no wɔn sɛ sɛ wobɛ Yesu mu na sɛ wonni sika na kyerɛ sɛ nhyira no wonya bi ɛno na last Sunday meka ho asɛm no wote aseɛ the blessing of Christ ɛnyɛ money o ɛnyɛ dan ɛnyɛ car ɛnyɛ ɛnyɛ wiase biribiara o the blessing of Christ o wote aseɛ sɛ Honhom Kronkron bɛwura wo mu sɛ Awurade asɛm bɛtena wo mu a you are blessed you are blessed wote aseɛ Elizabeth ka kyerɛ Mary sɛ Mary yɛhyira wɔ mmaa mu yɛhyira wo that time ne Mary ɔni hwee na ɔni kaprɛ ɔni odwan ɔni apɔnkye na ɔsi dan wote aseɛ na na ne kunu yɛ dua dwomfoɔ kapenta kapenta ni ɔyɛ bench ɛpono koraa na ɔyɛ bi na ɔyɛ bench nkonnwa na deɛ ɔnim kɔpem ano no didi pono ne yɛ didi pono ɛne bench wote ɛne gyaare nkonnwa ɛna no ɔyɛ tɔn te asɛm no yi yɛsi yɛhyira no nso ɔse wo a yɛhyira wɔ wote aseɛ ɔse wo a wɔahyira wɔ wonim sɛ Joseph ɛfiri Bethlehem ɛfiri Jerusalem ɔfiri wɔde sɛ Nazareth ɛbɛsɛ kɔ ne kuro mu no ɔni dan abusuafie na nkoɔ korɔ ɛne wɔanu hɔ a ne yere kɔ wɔ yɛ ɔni dan wote aseɛ adeɛ baako a mastadi a mahunu sɛ sɛ nhyira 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 no ɛnyɛ komfa yakobo ma sikaduro a ɛna abɛyɛ nhyira wo oh. the blessing of God ɛnyɛ kaa nti nkyerɛ Germany nka sɛ mamfa kaa ma mamfa wei ama nti no mayera no ɛnyɛ noa You need to take Jesus Christ. Yes. That is blessing. Conceive the word. Ti asɛm ni. Menam a m'ani gye paa do. Hmm? Meda Awurade ase. Adeɛ akyi adeɛ sa no. Ɛwɔ hɔ a ne abie m'ani. Hwɛ baabi a wiase aduru. Na ma da Nyame ase. Wote aseɛ? Hmm. Na ma tutum ana yie. Amanfo Ghana ha asɔfo bi so kwasi awia deɛ ɔmpɛ asɔfo asɛm. Nyɛ biribi saa o. Anyɔnkonyɔnko nti na boa kɔtɔ wɔnyɛ tire mimi wɔ ti mema dane kɔtɔ mhm. wote aseɛ yes memegyina hɔ yi woyɛ sɔfo koraa frɛ me sɛ mɛyɛ program a wobɛka na mehwɛ wo gye sɛ mewura ɛbɔ mpa yɛ bisa awurade Wote aseɛ ne ma hwɛ topic a ade ama me. Menya bɛgyina hɔ a menam kura mic mu. Deɛ bɛboa nyame na meka nyɛ deɛ bɛboa wo sɔfo no. Wote aseɛ mesrɛ wo te ɔpɛ. Wote aseɛ onipadua yɛ obi dan o ɛyɛ awurade dea. Ɛnyɛ wo na wɔsɔ kyerɛ kala wopɛ o. You need to sit down and think. Yɛnamafoɔ ɛna nyame de obi apɛ ma no waboa. Nyame de obi apɛ ma no na wɔn ba nyɛ ɔna akɔntrol no. Control no. Wɔn ba no o ɛwɔ 7 years 8 years 10 years no ɛnyɛ ɔna akɔntrol no. Ɔna akɔntrol no. Na nyame deɛ ɔde ɔpa ma wo ɔtwerɛ no ɔfa he Fa wo pɛ biara ma wo. ɔtwerɛ no fa he the word that will be done aseɛ ne sɛn Ɔ, Deɛ ɔpɛ na ɛnyɛ hɔ. that will be done no yɛ deɛ wowo pɛ anaa deɛ nyame pɛ Ɔse deɛ nyame ne pɛ no. Fa so ɔden kra dodo. deɛ ɔtoa so kan Ah, Philippians hɔ no Philippians chapter 2. sɛ sɛ ɛwɔ 3 o mepɛ sɛ. Ah, Philippians chapter 3 verse number 12 no. What do 13? Verse 13 anuanom me deɛ mesu sɛ me nsa nyɛ ka biribi nanso adeɛ biako pɛ na meyɔ. Wɔte aseɛ hmm? adeɛ baako pɛ ɛna ngu so a meyɛ. Mema me werɛ firi deɛ atwam no. Nneɛma atwam biara. Na metwe mu sɛ mepɛ deɛ wɔn anim no. That's it. Hmm, na mede mirika mede pɛ botae no ho madu. Gyeme so amen. Amen. Wɔsɛ mema me werɛ firi nneɛma a ɛdeɛ bɛn. Obi yɛ mbɔne a ne da atwam. Ɛyɛ past. asɛm nhyɛ me mu. Meho adwene nim tirim. Mebakyɛ wate aseɛ. Obi plane sɛ kɔɔ ɔmɛyɛ no sɛi mate atwam. Wote aseɛ? Menhwɛ m'akyi o. Me focus ɛwɔ botae no ho. Mama me werɛ firi nneɛma atwam ɛna nso nneɛma atwam no ntwa mu ma wo. Ne nyinaa da so hyɛ akoma no mu. Ɔnsɛ ɔne obi yɛ aka. Yɛkɔpɛgya ba sɛ sɛ ɔbɛka sɛ naa no. Deɛ wayɛ me paa. Joe. Deɛ abusa zabunda ayɛ me no. Deɛ wayɛ me paa. Wɔkyerɛ mu ɔnka sɛ ɛnɛ yɛ o. Bɛɛbo so mmienu ni. Bɛɛbo so mmienu ni. Deɛ bɛn na etwie deɛ bɛn sɔfo. Akɔyɛ ɔte hɔ yi. Wode wɔ just imagine. Paul sɛ mema me werɛ firi nneɛma a ɛdeɛ bɛn atwam. Why you sɛ still wɔsɔ asɛm no mu ade akɔgyina court as a Christian. Ɛna sɔfo mede sika berɛ no so nsi dan ma me. Wadi sika no nyinaa. Masa ɛyɛ sika no wadi wobaa no wɔyɛ rich man. Sɛdeɛ ɔyɛ kɔhwini no saa na ne kɔhwi bra no wɔtim. Wote aseɛ? Forget about the money. Ɔmfa wo Jesus. Ɔnyi Jesus Christ mfiri wo mu. Woda so yɛ rich. Wote aseɛ? Woda so wɔ nkwa. Ɔno na anim deɛ ɔyɛ. You need to follow your leader. Amen. Gyina so amen. Jesus deɛ ɛnyɛ deɛ atwam o deɛ na asie. Mprempren ɔde kyerɛ. Deɛ na asie ne ntwam o ɛyɛ deɛ asi mprempren. Ɛkɔ so ogyina kasa gya fa kyɛ wɔn. Wɔnim deɛ wɔyɛ. Paul sɛ mema me werɛ firi nneɛma a ɛyɛ deɛ bɛn atwam. Na mede mmirika merepɛ botaa no ho adu. Na metwe me mu. Na metwe me mu. Oh. Asekyerɛ ne sɛ ɛnyɛ me height. Wote aseɛ? Adeɛ no a mepɛ na boro me height so. Na wotwe mu stretch wo ho. Me stretch me ho. Ɛboro m'ahoɔden so. Wote aseɛ? Nti obi tumi ka sɛ sɔfo nti wo home. Mehome ɛnyɛ ye. Wo stretch wo ho. Sɔfo nti wo mmerɛ. Nyɛ sɛ me mmerɛ o. Mebrɛ ma ne boro so. Wotwe mu. You feel the pain. Wote aseɛ? Meyɛ mama mu ni a na nka nkwagyeɛ menka ho. Me nana no som abosom ɛna ɔdomfoɔ bi adaworoma ɛde me ababata ho. Enti meyɛ adwuma no ma deɛ ɔfrɛ me n'ani ayɛ deɛ aba yi asɔ na ɔma me daa nkwa. Menyɛ me ho sɛ ba. Mepakyɛ wate aseɛ? Obi a bɛfa me ɛna me ne ne teɛ ɛna ɔwɔ mma ɛwɔ fie. So ɔte aseɛ me meyɛ akoa ɛna bi a ma bɛwura fie hɔ mm. nti sɛ mbɛyɛ ma dwen sɛ mma no si ɛhohoro nkukuo mu nti me nso mehohora wɔte aseɛ mma no mehwɛ sɛ mma no bɛpra nsa na me nso mapra wote aseɛ mehwɛ sɛ mma no bɛhoro kaa no ansa na makɔhoro mepa sɛ woate aseɛ na sɛ menyɛ ready to stay that home mepa sɛ woate aseɛ ɛne ɔma ni ha nti ne ɛbɛfa me nti there is no need to study them ɛwɔ sɛ botaeɛ a maa mede baa fie hɔ no yɛma yɛbɛfa me firi me maame me papa hɔ no mehwɛ na meyɔ maberɛ koraa wɔ sɛ meyɛ yɛaka me afra ma wata sɛ wɔ sɛ meyɛ adwuma naa ne papa no apue na bɛka kyerɛ sɛ kwasi kwagye wahome no wabrɛ kɔkɔda wata sɛ na mada no ase na no koraa na mɛka kyerɛ sɛ da kakra bi no mawie ma menwie menwie ɛsɛ ɛyi woyɛ adeɛ o sɛ daa mmea na wɔsɛ meyɛ wote aseɛ nti adeɛ a wɔsɛ ɔde ma ba no wobɛhu ne ɔde abrɛ wo ɛwɔ sɛ ɔde ma ba o wobɛhu ne ɔde abrɛ wo because wɔhwɛ wo mmɔde mmɔ wɔhwɛ wo seriousness nti adwuma wɔ yi yɛnna o adwuma wɔ yɛmfa nni agorɔ nti yɛ dɛ mehyere sɛ sɔfoɔ bi sisi office ɔyɛ Methodist sɔfo Assemblies of God sɔfo wadwodwene ho ne ɔte akonnwa mu from Monday to Sunday ɔnka nyame asɛm kyerɛ obiara wote aseɛ internet no wakɔ akɔ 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 ɛna ɔkyɛke ɔdi dwa wɔ internet sɔfo businessman. Odi dwa tɔ nneɛma wɔ aburokyire wɔtɔ ɔfisi o. Ebi ɔfisi ama no na odi dwa wɔ internet. Na ade ketewa o. Tɔ nneɛma. Ɛhɔ ano afɛ secretary. Bra bra. Bra ayi nneɛma bi wɔ ho. Mehia sika bi bɛsɛ. Mprempren ɛnyɛ sɛ firi mi nsa ɛmoa me koraa. Mehia sika bi bɛsɛ ɛɛ ɔde sɛn. Ɛɛ mehia bɛɛ mepatwɔ ma council mɛtumi anya bɛyɛ 200 million. Dadi wobɛnya. Saa ho. Ok ɛne ɛyɛ fast. Na boa me na yɛnhwɛ ne yɛn clear saa nneɛma bi. Obi di nneɛma bi firi aburokyerɛ kura mi na menya 200 million ɔboa. Ɔtɔ ɔfisi o. Ɔdi dwa ɔdi dwa ɛnyɛ sɛ baabolo na ɔhwɛ mu o. Ɔnam internet. Ɔnam internet saa. Ɔkwa market. Ɔtae kura dɛm fikyiri obedi ano. Wote aseɛ? Ɔne obi ahyehyɛ ho ne yɛyɛ container abrɛ no. Nsɔrɔma no nso gu hɔ. Mepɛ sɛ asɛm ba na meka no no time for preach no time for sɛ ɔkɔ house to house no time to win show no ne deɛ nso ɔte office nti wokɔ bi sɛ ɛsɛ sɔfo office ɔnkɔyɛ hwee ɔte office hɔ kwa wodeɛ mpa mo nkɔhwɛ books no agu hɔ mfotura bɔn Enyimire sɔrɔ kura ɔkɔ ɔkɔ pirikyi. Ɔbɛda. Dekin wa pirikyi dekin pirikyi. Wonim sɛ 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 yi wɔn a ɛdi asɔfoɔ majority mhm. up to 70% yɛ akwadwofoɔ. Oh, oh, oh. Wɔn a ɛdi asɔfoɔ no no up to 70% ɛyɛ laziness. Wɔn yɛ lazy. Abene koraa. Sɛ ɔbɔ ne ho so no. Opirikyi 3 weeks ɔbɛkɔ akɔhome 3 months. Ɛnna nso ɔkɔ Canada adeɛ a ɔkɔ home ɔkɔ leave wɔte aseɛ ɔkɔ leave ɔkɔ home oh business o wɔn ne fellow pastors bi wɔ aburokyire a ɔkɔ yɛ program wɔn nso dɛm tí ɔbɛn na se egya ne kwan a ɛne ɛyɛ ɔno ne pocket money so ɔbɛyɛ na sɔ dɛm hɔ a ɛkɔ asɔre aka nsu sɛ ɛne ɔbɛ preach 3 weeks na wakɔ home 3 months. O ti aseɛ Baptist CAC Presby ɛne other churches no saa. You don't think about the lambs. Oh, nyama yi na egugu. You don't think. Ah. Paul sɛ awieɛ berɛ yi a yɛduru mu no ɔpɛ botaa no ho adu. Ɔpɛ botaa no ho adu. Abusuafoɔ obiara ma n'ani na hɔ sɛ ɔyɛ sɔfo sɛ ɔyɛ archbishop sɛ ɔyɛ bishop ɔsɛ ɔmo ani da hɔ ɔnhwɛ yɛ ɔho nkwagyeɛ no bɛbɔw gyeme so amen yɛ ɔyɛ ntoa so kakra. Ɔse 14 ɔte mede mirika mepɛ botae no mu Gya no wadu. Onya ɔsoro frɛ a Na manya ɔsoro frɛ a Onyankopɔn Kristo Onyankopɔn nam Kristo Yesu so afrɛ afrɛ me no mu. Nkonim boɔ no ho. Kenkan. Enti momma yɛn mu dodoɔ a yɛyɛ pɛ no nwene sa. Gyeme so amen. Amen. Momma yɛn mu dodoɔ a Yɛyɛ pɛ no yɛnwene yɛyɛ saa. pɛ wɔ Awurade mu no yɛnwene saa adwene no. Biribi wɔ hɔ a modwene no foforɔ a, ɛno nso na Onyankopɔn bɛyi no adi akyerɛ mo. Gyeme so amen. Amen. Ade a wɔsi adwene paa ɛyɛ nkunim boɔ no. Oh, ah, mm. Deɛ wɔsɛ yɛ tenka ho ɛnyɛ ntoma nyɛ sika nyɛ dan nyɛ biribiara ɛyɛ nkunim boɔ. Tie ne yie. Mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me no tie asɛm no yie papapapapa. Ɔsɛ ɛni abayɛ o na nneɛma nyinaa di adanseɛ ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba no ɔnya ba. Wogye me so a mepɛ amen. Adeɛ baako a ɛyɛ me ya na metena ase na medwene kɔ akyire a na me werɛ aho ama nipa a yɛdi asɔfoɔ no bi akyi. Ɔno anim sɛ nipa a medi n'akyi ɔyera me ne yɛsere no ana mɛboa yɛsere no yɛsɛ ɔmo som abɔsom awoyo ne nankaba ne adeade no ne yɛsere wɔn sɛ wohwɛ a boys no meyɛ difoɔ meyɛ bishop ɔnsu ne wɔn ba nyinaa ne awoyo no yɛ pɛ wote aseɛ odifoɔ ne ɔfo ɔbaa wɔ kaa mu ɔsɔfo ne ɔne ne house girl da wei nyinaa ɛdi adanseɛ ɛyɛ adeɛ a wote ɛbɛbu aba mu ayɛ asɔre koraa wonkɔ ɛdi adanseɛ nti mema tena se atoto o sɛ wobɛhwɛ a ewiase all the leaders in this world no ɛyɛ wɔn a ɛwɔ free mercy wote ase ɛyɛ wɔn a ɛjoin free mercy illuminati fo. Nti wɔn no wɔn yɛ out of the gospel. Sɛ wɔn bɛ pa akonnwa a wɔn ahu sɛ kristofoɔ dɔɔso na wɔn ahɛ dade wɔn ho aba bɛtɛ kristofoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno koraa ɔkɔ asɔre na kristofoɔ yeyera yeyera ne akɔto ama. Wate aseɛ bɛ sɛ onya wie sɛ wɔm ɔyɛ enemy to the cross. Eh, back to ne na nyinaa. Ɔyɛ enemy to the cross. Ebi ebi tum fo sɛ Ghana fo nhwɛ yie Ghana fo nsakra Ghana fo nhwɛ yie Ghana fo nya bɔnne. Nipa ni na hɔ. Ɛhɔ na wɔ o. Ebi a ɔyɛ Nigerian ne wɔn bɛtena na otie kasa ya. You need to change. Amen. You need to repent. Amen. You need to nhwɛ Nigeria fo abrabɔ na mo bi. Suban hunu no suban fɔn no. O ti aseɛ. Nhwɛ Nigeria fo suban. Asɛm pa na meka kyerɛ no. Ebi a wɔte America. Don't study them. Yes. Nhwɛ America fo suban mɔ ni o. Ebi a wɔte Germany. You need Christ. Amen. Don't follow the system of Germany. No. Ah. Ah. First Corinthians, Paul can say 11, verse 1. First Corinthians chapter 11. 1. Ɔsɛ mo hwɛ me nhyia me. Ó sɛ Paul na kan. Sɛdeɛ me nso mehwɛ Kristo mesua. Mesua no no. Ó nso aka ne simple. Paul ka asɛm bi kyerɛ Corinthians. Ɔsɛ Corinth. Monhwɛ me na monsua me. Sɛdeɛ me nso mehwɛ Kristo sua no. Meyɛ servant to menyɛ Jesus. Gyeme so amen. Amen. But if you study my life, nkwagye wobɛnya. Amen. Or the aim, the life of me. Ɛne sɛ ɛwɔ sɛ baabi a Jesus wɔ no me nso mekɔ bi. So wobɛnya heaven. Nti nyɛ deɛ wiase kɔ na mehwɛ o. No. Yes. M'ani nwu sɛ medi Yesu ho adanseɛ. Oh. Aberante a wotie me mebusa wo. Wo ne Yesu Kristo ntam te sɛn? Sɛi. Ɛnyɛ wiase na wodi akyire. Peter sɛ John ɔka asɛm bi. Ɔsɛ nnɔ wiase. John. Wote aseɛ? Ɔsɛ mo nnɔ wiase. Anaa nneɛma a ɛwɔ wiase. Sɛ obi dɔ kɔgyina wiase a, ɛgya Nyankopɔn dɔ paa nni ne Nni mu. mu. Na nneɛma a ɛwɔ wiase, aniwa akɔnnɔ, Honam akɔnnɔ. honam akɔnnɔ, Asetena yi mu. asetena mu ahohoahoa. Ɛmfiri agya no na firi wiase. Na wiase ne n'akɔnnɔdeɛ nyinaa bɛyɛ adeɛ bɛn? Ɛtwam. Na wɔn a bɛyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ no bɛtena hɔ daa. Wɔn a bɛyɛ Nyame apɛdeɛ no, wɔbɛtena hɔ daa. Mepɛ sɛ no anɔpa yi, woyɛ badwemma o. Ɛnyɛ kwasea. Oh. Yɛ badwemma. Hwɛ, mesrɛ wo, ebi a Nyame adom, wokɔ university, ebi a Nyame adom, wokɔ secondary school. I want to thank God. Ebi a wɔ poly, Yes. ebi a wɔ teachers training, ebi a wɔ KTI. Ìpàtɛ wa ti aseɛ, ebi a wɔ ɛ ɛ ɛne school yi bi. Institution biara. Ti asɛm ni yi. Bɛfutu a mɛde ma wo ne sɛ, school na wokɔ no, tie ne yie. Ɛyɛ only one thing. Gyeme so amen. Amen. Tie ne yie. Yɛkɔ school kɔpɛ honam fam nimdeɛ. That's right. Na yɛde abɛbɔ bra. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nso m'abrabɔ bɛsi yie. But be very careful. Okay. Ɛmɛ school nkyɛngye wo destiny. Amen. Ɛmɛ school nkyɛngye Christ ɛmfiri mu. Wote aseɛ? Nti wɔatena ase ɛsa ne ho. Sɛ school no a wokɔ no ɛyi wɔ firi nyame ho a, the better issue ni sɛ stop. Gya school no kɔ koraa. Na no meka sɛ mebɛsɛ me mahunu sɛ school mfasoɔ bi ani so. Because out of 100 no, emu 90% ayera. Wɔn a ɛkɔ school no, emu 90% ayera. Out of 100, emu 90% ayera. Wọ́n yɛ hwɛ church koraa. Yɛbi ɛkwan ma school school sɛm bɛɛ mu no, church ni gya dum. The power of the spirit of God is out. Because wiase hia kyɛ ayi degree. Amen. Sɛ ɔbɛnya daa nkwa, ɛho wɔ mfasoɔ kyɛ degree. Wɔtema asɛm no ase. Nti sɛ ɔnya degree wɔ wiase nyina, na so ɔnya nkwagye a, o degree no yɛ useless. Useless. Ɛkɔe. Kɔ baabiara. Ɛna yɛ ɔkɔ sukuu no a, ɛna ɛbɛmo ayɛ defoɔ. Sɛ ɔse, wode wakatua nkasa na bɛbɔ bra a, wonyɛ defoɔ. Wobɛnya deɛ wobɛdie. Na baakyɛ wate aseɛ. Sukuu yɛnkɔ nwie bɛyɛ defoɔ. ame. Yɛkɔ wie ɛbɛbɔ bra. Mepatɛ wate aseɛ. Sɛ wose wobɛdi nokora ma Nyame ama wakatua ade bɛma wo every month no, w'adwuma so sika na abɛdi a, wontumi nyɛ defoɔ. Amen. Gye sɛ ɔbɛyɛ korɔmfoɔ. Sɛ ɔde aseɛ, gye sɛ ɔde korɔ no ka wakatua ho. Ɛne obi bɛhu no ate gyaba mu. Mepɛ sɛ na anɔpa yi mekwasɛm na meka no. Mekwasɛm na meka no because obi yɛ superintendent. Ebi yɛ tua ne ka bi a 20 million. Wote aseɛ? 20 million bi wɔ nkwalaa bɛyɛ sɛ nan anaasɛ num. Ebi wɔ secondary school, ebi wɔ JHS, ebi wura university. Sɛ 20 million no ano ɔde bɔ ɔmo ho bra. Wote aseɛ? How can bi nso abɛtumi abɛyɛ millionaire? Wontumi nyɛ. Ebi kura woyɛ MP, wode just imagine. Wote aseɛ? Ebi atua aka 120 million per month. So wote aseɛ? 120 million per month. Ebi okura nkwalaa nsia. Ɛno kura sika ne sɔ o. So wote aseɛ? Wo maame ne wo papa wɔ hɔ. Yes. Wohwɛ wo maame, hwɛ wo papa, ɛhwɛ w'ase baa, hwɛ w'ase bɛrima. So wote aseɛ? Wɔyere ka ho, nkwalaa nsia ka ho. Wohwɛ wɔn to university. How can so betumi abɛyɛ billionaire? Ìbàtí wàá ti ase. Ɛnua ni sika awogye o. Akorɔ no bi anka ho de a. Nti adeɛ a ma sɛ bi a ma wuli sɛ yɛkɔ sukuu ni wie ɛde korɔ no bata ho. Nti sukuu matena sɛ asese wo saa mɛboa nipa. Sɛ yɛ sɛ mekɔ sukuu ahunu akenkan ahunu atwerɛ a bɔne bi anka ho de a nkɛyɛ. Sɛ ɔde aseɛ bɛde wobɛkɔ awie no na wode bɔne a ɛdeɛ bɛyi. Akɔ sɛ magazine adwuma sua ɔnsua nwie no wahunu korɔ no bɔ ɔkɔbusa no sɛ wei no ɛyɛ sɛn. Sɛ ɔte aseɛ ɔyɛ awɛ sɛ ade no yɛ four cedis nso ɔde bɛgye no 7,000 sɛ wate ade no ase nti wɔnwie no ɔka sɛ mapɔn me ho no ɔpɔn ho wɔ adwuma sua no korɔ no bom ɔpɔn ho wɔ adwuma sua no korɔ no bom nti ɛnkyɛ wɔsɛm asi dan awurade kanto dan no sɛ korɔ no dan ɛnkyɛ wɔsɛm atɔ kaa awurade kanto sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ wɔnka sɛ wode adanseɛ sɛ wɔmfa no korɔ nyɛ adwuma so wɔte aseɛ akɔte sɛ cleaning agent wɔn a ɛyi nneɛma wɔ habɔ akorɔmfoɔ fa akorɔmfoɔ fa asɛm paa na meka no o mese na nɔpa yi nyɛ sɛ bia metaa wo menkyiriw mentaa wo ba mehwɛ nneɛma akɔ so a ɛwɔ sɛ meka kyerɛ wo wɔ sɛ meka mu nokorɛ biara de kyerɛ wo. Heaven yɛ must, heaven yɛ rare, heaven yɛ must, heaven yɛ rare. Te asɛm no yi ma w'ani mmere heaven ɛnkyɛ wiase no mu nneɛma. Wɔte aseɛ obi bu sɛ awokɔ a wɔsɛ heaven ti wɔsɛ mekɔ asɔre. Baabi adeɛ na dabi akɔ asɔre no aka kyɛn sɛ dabi ankɔ adwuma. When the first day a wotena fie yɛma wo leave kura wode yɛ adwuma di pay. Wote aseɛ nti mesrɛ wo. Be serious about the Christianity. Be serious about the work of God. Wiase wie mu ne yɛ wɔ no. Nneɛma nyinaa di adansi o. Ɛnɛ 13 years boy na sakawa ɔka ho. Yes. Wɔde ne maame akɔgyina akunu. Akuno. Kuni papa yaya. Mesi abusuakuruwa. Kuni papa yaya. Abusuakuruwa. Wata sɛ, madamfo bi asɔre. Bɔɔ ne kum ne maame. Ɛwɔ brɛman. Wakunu. Wakunu de atɔ kaa na ɔte mu. Wote aseɛ? Obi nso aku ne se. Na ɛne ketewa o. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya sika. Ɔkɔ bosomfoɔ no bosom no sɛ gye sɛ ɔde ɔhonam ni papa. Ada wo papa anaa wo maame. Ɔsɛ ne kum me fada. Awokɔ wo nsa nkɔ baabi. Ah. Wote aseɛ? Money o. We are chasing money. Saa nso na bebree firi Ghana ɛkɔ aburokyerɛ wɔn kɔ abosom so. Wote aseɛ? Ɔkɔ abosom sɛ bosom no mmoa no. Wote aseɛ? Obi akɔ mpa na wɔ Germany. Yɛ a wokɔ yɛ bie. Ɔkɔ aburokyerɛ no o. Ɔkɔ abosom so. Ɔkɔ ɔtena maa so anto nya maa so kɔbiri apaapa so. Sɛ ɔnyina n'akyi ɔnkɔ boa no ɔnkɔ yɛ adwuma. Bosomfoɔ no nso yɛ awɔ sɛ Canada ɔni company wɔ hɔ. Wayɛ obi bi awie wokɔ ne hɔ saa akɔyɛ dɛ. Wate aseɛ? Wagye ne visa nyina awie. Wɔ sɛ mekɔ abosom sɛ ɔmmoa me na menkɔnya adwuma yi. Wate aseɛ? Nti da bia meka ewiase na ɔwɔ sɛsɛ no nnipa bɔne kɔ nim bɔne awurasi ɛkɔ n'anim ɛho ni nipa mu dabi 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 yɛnsuro nyame atamuo yɛnsuro ɛna yɛnye ni nso sɛ atamuo no wɔ hɔ gyidie no so obi di bi obi ni bi wɔ yɛnye ni mhm. obi kura tumi ka kyerɛ sɛ nyame ɔbɛba a ɔmmra sɛ yɛtwɛn no sɛ yɛtwɛn no tam ɔbɛba bi a yɛyɛ hɔ watena aseɛ mepa mepa kyɛw jo ma menka quotation na mempɔn mepɛ sɛ Philippians hɔ anana mede yɛ adwuma o ma menkan hɔ na mempɔn nti ha yi mepɛ sɛ obi a ɔtie me no ɛna anɔpa yi mafotu sɛ ɔfa a awurade bɛhyira wo wonyame tamfo wontumi nyame tamfo hmm. me deɛ dɔ na medɔ wɔ 219 no 19 hmm. ɔsɛ nanso m'ani da so awurade yesu mu sɛ renkyɛ koraa mɛsoma timothy ama no aba wo nkyɛn hmm. na sɛ mete mo nka a me nso me ho atɔ me na mene obi a ɔne m'adwene ɛyɛ pɛ ɛte sɛ timothy a asɛm no hia no no ɛfiri sɛ wɔn nyinaa hwehwɛ wɔn adeɛ Na ɛnyɛ deɛ ɛyɛ Kristo Yesu deɛ. Meda ase. Ah. Kakra yɛ. Obi ahwɛ ne deɛ. Wọ́n sɛ Paul wɔyɛ very wise. Ɛnyɛ all Christians, pastors, evangelists, apostles. Obi ahwehwɛ ɔno ara ne yie yɔ. Ɛnyɛ Kristo Yesu deɛ. Yes. Sɛ asafo no bɛnya nkwa no, nnipa bɛnya nkwa deɛ mfa ne ho. Ɛmfa ne ho. Ɛmu sɛ ɔbɛnya sika. Ɛhɔ no ne n'adwen. Mm. Wote aseɛ? Mm. Nti sɛ ɔnsi asɔɔdan na ɔla cruises tere a. Ɔyɛ happy. N'ani gye. Wote aseɛ? Mm. Fareɛ. Dabi eish baabi a ma yɛ adwuma yɛ adwuma. Ɔhwɛ nkama ɔnya no. Ɔnya no hɔ na. Ee. Abɔ ne ho atena ase. Ɛna na meka sɛ mo kyerɛ Zion pastors sɛ obi a wode saa adwene no bi bɛba wo tirim bia Nyame bɛdome wo. Na sɛ wone Kristo adwene no. Wote aseɛ? Hmm. Ɛne kwan sɛ ɛhwehwɛ yɛn yɛ yɛ o ɔsɛ ɛhwehwɛ Kristo deɛ. Na sɛ Jesus ɛwo ne sɛ always yɛdwene ne deɛ ho a obɛhyira. Wote ma asɛm no ase sɛ Jesus hunu sɛ always you are thinking about him wodwene ne wuo ho wodwene akra ayera ho wodwene wɔn a ayera ho a always o focus ne sɛ ɔbɛboa ma debɔnyɛni asakra ɔhwɛ ɔdin ne ɔhyira wo nti na ɔsɛ nyame adwuma na hwɛ yɔ na ɔbɛma wo deɛ ayɛ deɛ bɛyɛ nyame adwuma hwɛ yɔ nyɛ sika nyɛ afɔrebɔ asɔfo montie me ɛno nyɛ afɔrebɔ wọ́n sɛ nyame adwuma na hwɛ yɔ na adi akɔ so no nyɛ afɔrebɔ adwuma no ne sɛ you need to turn a sinner to Christ so ɔbɛma de bɔ yɛ ni ehuru Jesus gyeme so amen the moment a woyi ni so ɔma Christ no na awurade nso hwɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ wadeɛ bi a wɔpɛ so yɛ bia no wobɛtumi ayɛ akwan te sɛ momoaboa ma hotefoɔ ano ma me ɔma ɛnam afɔrebɔ so ne mo apam ɛno nkyɛ sɛ obɛdi 20 million bɛto bɔɔ mu a ɔne nyame wapam afɔrebɔ no a david ka ho asɛm no ɛyɛ kristo afɔrebɔ a ɔde ne mogya bɛbɔ ama yɛn mm. wote aseɛ mm. the last sacrifice yesu kristo afɔrebɔ a wɔbɔ ɔno ne odwan a wɔtwa toɔ ɛde ne bɔ afɔdeɛ twa toɔ mm. bɔne ho afɔdeɛ nti obi a jesus afɔrebɔ no mu ɔne ne wɔapam no wohu asɛm na ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔka ne sika mesrɛ mo na nɔpa yi continuous foɔ nyina assemblies of god mm. deeper life sda anglican roman monyɛ very careful amen amen paa ɛka sɛ verse ayi no ah ɔsɛ nyɛ sɛ me nsa nya aka tu nanti ɔsɛ nanso m'ani da so sɛ awurade yesu nsa renkyɛ koraa mɛso bɛte timoti ama no aba mo nkyɛn na sɛ mete ne nka a me nso me ho atɔ me na mene obi a ɔne m'adwene yɛ pɛ te sɛ ɔno a ne ho hia ma sɛ mefiri sɛ wɔn nyinaa hwehwɛ wɔn deɛ hwehwɛ wɔn deɛ kristo yesu deɛ wɔn sɛ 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 adeɛ akɔ so no no ne nti a wɔyɛ bi asɔre ne nti a wɔyɛ. Nti maame wei no ɔnam bosom so, maame wei no ɔnam diifoɔ so, maame wei no ɔnam wei so, maame wei no ɔnam wei so. Abusuafoɔ, moma yɛni nna hɔ na yɛnkyerɛ yɛn ma nkwagyeɛ kwan na yɛne adeɛ a ɛsɛ Awurade Nyankopɔn ani. Awurade sɛ hwehwɛ ɔsoro ahennie tenenee kane na ɔno adi yeinom. Abusua, bɔne kɔ anim o, monhwɛ yie na nyɛ nneɛma ɛkɔ so nyinaa, nneɛma ɛkɔ so nyinaa ɛsan ɛkyerɛ sɛ Jesus wɔyɛ deɛ. Nyame nhyira wo. Mpae. Yɛsrɛ wo animuonyam pagya wo a woso no akorɔn sɛ na anɔpa yi nso wonam wo ba so de wo nsɛm adom yɛn. Deɛ ɛsrɛ wo nyinaa sɛ deɛ ɛkɔ so wiase, deɛ ɛde yɛn ani hunu, deɛ ɛde yɛn aso teɛ, Awurade boa yɛn mu biara nnane yɛn. Boa yɛn ntumi nkura gyidie no sɛ ankyɛ na sɛ wiase nsɛnkyerɛnne yɛ kɔ so nyinaa Awurade wo pie a yɛn nso yɛanya nkwa. Yɛda wo ase ne dɛ nso ama yɛn ani abere wo so bio. Din mabɔ mpae. Amen.